Success Scooby-Doo. Eti eya serikakra why serikakra na serious so eye duro before me djuma de nyina ba na wie kwabra Mr. Gus odo anu asia de mesha asia free so okay ese abanoma hwe ene obi fie tira de pa na atete de na ahyi so be hwe abanoma ne so be kwa kwotena obi fie be hindan e obi fie okay busha na adwo fom nya se bia me dina tem se bia yi e wa asem ya ba be kire no ho no ba usha ye usha ha enyem fie asa na me ka okay ana se bia se na adwo se bia ni we se bia me dina tem se bia asem ye ba ye na se na adwo wo ho okay me ko ha dan ya se me hwere se firi wa tete mi a 2 years na so a me ko ba bi mpenye se kro do so a ye ntaba ko nya nu gase okay hwe abanoma ne hwe Adibo kai for the balancing. Who chair balancing what came? Police me watch me. Was hey, who balance? Who chair be person for niasi. Omu pacho was my man pacho. Can balance you. No balance who chair be how from say jana para ko. So balance who dey para ko. Balance so say card ejina yi, ejina no so ejina no. Police we kwene brovu. Ongoro ko school hwe we no kura nie ade enchen emperifo madaroma me de kotodwe fom me se ma so me kana ohye ana ohye hwe abanoma bi de do wa metwa ho serious no ha no eya izo hwe no yetense ne ma baby ni ma mbibi na bi o to sabi wabu ko to de nyina YouTube for nyina nanso no nanso still ma sorry atia enya na de bi ye ya yese sebi asem na obeka no uhunu se nya jaka okay sebi ni mpepa he pepa bi amamre mu no pepa bi don't change the conversation for me okay enti kwabra abanma bi edidi ni ma me baby yes ana we ye chen kwana chen na ye nchi mu ya beduru bi na ye wu pie kwa bonte a na wo mu namfo ere e go che mu empanyi sin kunya kwan pass asem yi woto sabi ya e che asem na ba na no hye enti mo ya de ma me huhu na me kekaw ani abona friend say kani akaba no huhu no ere kekaw okay hwe what's up say de tell say hwe abanoma ya papa hwe se woni abanoma te sa abanoma fo ni nyina so mo ni o me bia ni papa because utimi say stubborn mind bi na awo sa abofra no media me say most of them na no sanete na de tie ne okonya ma me so oya abasha bone ontu akwanafo a ewade a ubewu oya de so betia no wotia na ma me bofu enka ye bank aba ni sei na wahwe na du stage bi na wotia no na ukra sare wa me kwa musa ngo kra mbore de a na bobu ne ma me ensa anwo ya ara obar na matia me enu kwa so nya obaro no masa anya obaro no be hwenda duru time bi no ewade yakopon obe kire se enya obaro no ampania mpa kwa die ne so nya obaro no oni no su control oye ya opa no hwew opa wo hwew na de hi ne se wo wie no se hwew opa cha kwan enti sabano ba bia wo hwew abano ma bon pa so opa bewuo obi o hwew abano ma bia mo mpa se opa pa bewuo eye go because opa nwu a eye den opa pa be ko opa o me yo no enti abanoma de masa entida na de omum de abanoma ba awiase no papa no maame no omuntema te ana akwa akwa kodi ba ayi no enti ye dai sa akono wanso maame a oso papa enti so kunya abanoma ye sto mu a ebi no so maame no mu kabu ma dum be di woni ofio no no ma ha dan 2 years na ta dan krampo han na se firo se hawa uko rent for say kwani a e firo de me fast wo no me ne nje ho jimisi kama me ye hwe nkura zabu ya firo odi fo krampa masa ye ma warning na abanoma de me hu so bi ka se bia o ma ba no mani ti sade dia me pam no na wo ye somo na abanoma krampo de aduro nwumne krampo na so nka se bia o te singing room krampo na so ma me nyane abanoma na ti a aduro nwumne krampo na
ɛyɛ so yɛyɛ hei sɔtɔ pan no ɛdɔ nwumrɛ na sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ yi a misɛri kutu atɔn kama o de sɛ mo nyina mo da singing room na sɛ ɔba na ma ka ho na sɛ dɔ nwumrɛ ɛno wɔ da no sɛ yɛ wuyɛ si wɔ hɔ ara do sɛ wakɔfrɛ ni akyi wonya abanoma yɛ sɛ dana adɛ Baby, I wopɛ sɛ ɔyɛ biribia nwumrɛ sɛ ɔtɔ pan no ɛne yɛfrɛ sɛ ɛwɔ sɛ di tɔ ɛkyɛw na wosoma na ne wɔba wosoma na ɔkɔba ntɛm awurade a okay enti sɛ obi bɛboa ma ɔgya ho deɛ obi bɛbɛbɛ